Mame ma wakwaba Apomuden semu mede ekọ Akyem Oda eno ewo Brim Central mansini mu ewo Apomuden mu na Dr. Penyo no ewo hono mo eye Dr. Imano Kofiakwa Harrison wo chese Akyem Oda abanya yaresabia na anyamfie oha nyoma pinu na asese wo ma wo mu ehia kande foforo ama mu dwumadie awiepeye Afin pinu eni du wotwe mu ene wonom ehyase eye enwuma ahodo bebre ewo Brim Central mansini mu ewo epoye mantem mu na dwumadie ni mu no wonom ehyase esi maternity ward bia na nyina eka 1 million Ghana cedis per constituency enhyehye a aban edebaye no honenso wonom antumi anwie ne sent sa dwumadie nyina no wonto aso medical superintendent awowo Akyem Oda aban yaresabia Dr. Imano Kofiakwa Harrison editu jase onomu hia akade bebre wa yaresabia honom a ebema wonom adwuma akonkan ya wakato aso se oxygen planter ewo ayaresabia honom no enso ayarefo a wonom eba ayaresabia honom ne senti emu benya so wonum benya mienu aka ho se time bia no ye adwuma ewo se wunya ekade a ebema adwuma na koso and sisi a yewo surgeon ewo hospital hade na nke yenya surgeon eka ho a na nke ye ne kwan so anu no na mum ni titiru ni se eye structures a ye start a yinwie wo hospital no po na ehia kese enenye se ne yehuin labor ward foforo na omusi no eye completed nensenka yebetumi nanka ebima adofo bi abeboa yen a nanka yetumi ewia nka ebefe because my would so mu baby a ewo ye den idimu fine Alexander Kwesiakwa eye mashebedwani a wogina ma wonom a wo Akyem Oda abato mpesua so wono nso editu just say ayaresabia yi a ebeburu mfie ohanie ya wonom esi ye no enwo behia so obeye nsese adwumadie bebre wo ho na aboa ma wonom atumi aye na aboa ma adwumayefo ewo mu no atumi aye adwumason edi aboa omanfuo nyina my assessment in this hospital in here revamping bibia kire say wo se pagya hospital ne mu sene munim no akabe mfie miensa na hospital no enya mfie ha nyini se yesi hospital no yetimi enya eni papa bi edi ahwe structures e wa hadada no eno a and structure na se hospital a serve nipa wa ha for the past 100 years there ebira so se was ye pagem wo mu se districts the constituencies e ben ye no dodo na no enya agenda 111 ne bi but yensin wie ye eno nti no pressure no da so e Oda Government Hospital